Abusuafo me mama kwa aba eba pim TV so eba na nanu mama me ene amane edi a ha ena obenya ne doso puo na yesom eye Nkoranza man saa so na yesom Asante ye wo Bono East region obi we bisa se aden ena Nkoranza ewo Bono East region nenso ye ka na ese Asante ene ye ne nananom ahia anase ye ne paninkese pa a ofi Nkoranza ahemfie oye omanhene chiame na menim se wonim de a one yen ebeche nananom abakwasem se ope nchiremu bi a efa nananom tete adomankoma asem ho de a ubenya ewo ye fie ha aniti yewura ye mo akwa aba eba pema mejo so pa yewura ye no ebedi nhyiamu aha eye Nkoranza epacho udin ankasa a oje so ene se na Nyarko ba bio na Nkoranza man ne chiame a me ye kokufu abusia pani ye kokufu no ye Nkoranza ne bem yo yewura ye be kɔ ne ntentem so ye ka Nkoranza any den o bɔ no tofa e ba ne se ene nya Nkoranza Asante ne ba sabi na dudo yina na sapoma na baji bafupim sabi meka ne se omo be a omo be koen Asante ne bo ne ma ne na yere no ma be koen Jesus ne to na mo be be ne be to ngokra miensa akora sene akora mbofro akora kusi na be ni aba de oju ajiman yo na ansana no abakwasem ni ate nana adudo nyina hwan ene nana adudo nyina e wɔ Nkoranza nana adudo nyina eye sapoma ne beji be nua be ma meka ne se bafupim ne wofa sabi oni ni nua ma ne betu amantuo firi amakom se beba na ba bepe be bia tena na fofi anto ata na no wofa ase ba akoso efre na dukuma onu duru kode kumanse kode na wose menko bio menko mo de nti kumanse kode be ya asenefo eso mo ne Nkoranza eye moja baako me kura okatachi agima kodom tiase kode ahensem osoma me ma me kokohia omo ma me frɛ omo ba Nkoranza na ene obi ka se mo be piem e wɔ Bono East nti chigina atwan mo ye abono what is Bono East obi kura ka se o ka Bono kasa ma ka brofo de na di ene Bono East twi kasa Bono East ya kasa bi anre ya eno mampanyi ti ase se man tama ye kese enti ye nchichem na Bono East no ebeto na nanoma hini Bono East de say last 4 years yana mampanyi ye enti untimi kasa wo ye Bono East enti sabi mpredi asa Nkoranza hene wo ye grade A ye bone man hene nyende tete ma hene no Nkoranza hene kan Nkoranza hene akonwa anya akonwa ketwa yo na ye be ko ne sei nana se wo hwa Ghana ni se okowo ne ba wa buchira aya twi kasa akra wonti bio oka abrofo kasa nti aya na ye mwanwa se adan na ukowo ba e wotamale na otete no wono oka dagoma kasa dagbani ana okowo ne wa buchi na oka abrofo kasa na wonti twi a adan ena chinchina oka se enam se oka bruni kasa nti ni moja ye bruni kokko emoja ane dia se wa na woka wa ope na oka yesi kusie so obedara hwe a hwe ni bia na je se kasa de atukọ tenanti ba bia obetena no ebetimi ama kasa sa abetra Nkoranza na o ma me no papa be firi ba bi na abetra Burkina na ba be wo ha na wa tie twi kasa de ya umoja mfiri ha sa ba kasa na de wote sa nti se o bonton ana o ka wa bakwasema wuntimi nka se enam se wo ka twi kasa e wo hanti no chinchina o ye Nkoranza ni se bi eburu na ye de ni si akuru ana o ye de ni si akunya so se nye amamre ne amane a se ne nke be kwa kofo obi ne de na be na so moja ene admantina ono na odi akunya sa yo bofo ene mrikantentem obi ebisa se eba ne sen na Nkoranza ewo Bono nanso one Bono enkura hodo te se tichiman ani jaman Nkoranza wo ekosa Nkoranza wo Bono ewo de aban e be ya kriti na mo asase ni Bono yo ye mbese otero no okay nti ne eba ne sen na Nkoranza ani yewura otumfo osetutu ene Asante ahini ahodo abakọ ni nyina ye kamumu
na omo kosa e wasase a omo tu bata e betena so bia anti na meka moja ye wo twika se bia si moja mu odu chensu na kuntu su hwara njia na okọ sabi Nkoranza hene no ona awo no wote bono nya ona awo no na Nkoranza hene no ofiri kuro ben so na bae wo ye danya awo ba wo ba chichiri ba bi se de nya o de ba akọbọ ne papa so no wanya papa bia ama na wo no se sabi de o te krawre ne drawre muma so santehene na wo no dansa yera ndi so ababy bia wa ha ofiri so de be koy ode be ko akosom ne sabi mprediasa awon akotoko gonja ni betra na sabi mprediasa ba chichiri kura na wote ya na wati ba chichiri kuru na asase no wanya he na o de be ko so on fa ma sa ode be akosom ni Nkoranza hene de bibia ni wo kire so wona ni nkofo e baaye etu amantu sabi mprediasa okofu ina ameken oye Nkoranza hene bafo no so ne ba a wo na sante bukufu nanso amanfo adwen ye omo se abonofo no wa asase ne so dada eno ma okopa ba bia ena asantefo no mba eno mo ba ji asase no wo be sere do na ye wo mu ne se Nkoranza hene obenu momo obebru omo na oji asase no enti obi a wadi fiti no waji na asase no yi ada so eno na mimi hu na se de pa de a se bi fula atoshe de chi ato ba bi eda bia no obua ni asia na asi onye bi gaza se sante ni kuro ni asase adomi edi ndi na sante ni asase se na asase fa yese ko ja se na ne ba e wa asase wa boa ne ba ko ni nyina no ne ba boa ne ba no ye no se ne ba ntra no na odia na waka yewura otumfo se tutu ekon ahodo a okoye de edi kan no ye behwe afiri bonoman so kwan a bonoman so entokwa fa so ba ye kwan Nkoranzafo e fa so hihye ekon no mesro se boyinchim na ansa no teachmanfo ene abonofo bebre esusu se eye Nkoranzafo ene ekoye takra wogem ekoye ayi na ntitwitwa e ma sa akon no ba so a omode je eye abonofo saase ekesa omafo mi hisu no bit yasio na ba fo ko tejima na fashe na tejima ba bo na so ebi so se na ba fo tejima na suma no fa good ngomo tumfo eno yi go obi kura se onkoto atuduro e wo kwa no na onfa meye ni wo fa adudo nyina yi e wo bono man so e na wo de ba ba fo no odare ne ho ba de eno so omojitum sa de ebinum so wo kwan mo fa so ka wo ba ya odare ne ho ba je ne ba ya agye se story no ye say bibiri obi e kwetiri de ba fo no odare ne ho ba na wonim se bafo na osare yes from fano chichuma nkwa pia history america wonim mete se na konfanoche e ba breman e ma konfanoche ha na obeje ne yirawo ye se breman babu edina bafo no wa bin sa suma no konfanoche bin no anya babu duro ana de ye fro bobuja so okay ko konfanoche ko sisi a babi ode ne na siye babi ode na batwe siye babi a oje ne yirawo ni nyina ho sisi a okay abosia so ne nan nyina ada so ho okay nti na chese bafo pim na nkasa na oye obemfo a chese wo de ne kosa wo ye den obedi bia sabi yana nanom sesmanfo abati dumai no efre wo biridi wona biridi we na sesman to na no hye no ka kire omo se wo hye nkase bi beba oduru amamono no nko oduru on no mo se o na ebe ka ho na enu nyina akọ wo se mi kundi nkunima me de akonya kase e wo mi nchen ba ko be mamo oni ni fa hene na ma dwen yem se ye nuanom sisimafo omu firi amowi pomu ne eba se abonofo dabi eguso ene eye nana Nkoranza hene nana kwa mbafo a otoso nan eye ne chiame a ono anso ene ye kokofu abusua panyini twetwe enkomo na ansa na yebewie yenkomo twetwe no afa wi no bipam ne besan abanana nche wa kire adoma nko asem na Nkoranza se Nkoranza man ya hintasem anase nsem a
adasa enima enti obi e ka ne de achi ano no wabo yi nchiremu eye nana obo ne tofa no waka kakra afa sisiman ho yenhwe broman so ene baafi eba ne sen na yewuranom ekoto share abonofo so yo bibi kasa ewo yo broman kasa bi so o yesi kun na di nkankan ne baafi ti ngofo kana kun kankan ne baafi ase kun ya di no ase nkankan ne baafi ko baafi o wona na be di akodu na je se hoye strategy yes war strategy wona na location tete no be di akoduru nananum na be ko di akoduru ansa na bako so dem so enti broma so a wokan 7 bread yasa na ye tete ma hina yinkuru baza hina ne bon yo nti so obi atra ba bi na oka bibia oka story a enim ena no de entra me gana me story no ye ka ebi besu oba ba ya abontre gwa ba okodem obisu ngo da wo frititi so ho ena ne me ka na se nka momunti obi ambe so be ransa kana ne bakwase tachima aye baako ye ne ba bia aye baako enti ene ye nchim bibiri ni aka ya no atum ko ne tachima mfo bibiri edo ha Nkoranza asase nti sabi ya ka buma ye mpese be ka ba na yesi ayese Nkoranza e pasu bi nti ye mpese be ka abakwasem chinchin ayese ba wo na ka ma na mba twi obi wo ka ma na kan ya obi kasi hirima na twetwe na de hia no onu shufrete ya before you can say okay ye mese wo bon but wo do nsa bi nkum me kire Nkoranza man so de a on den ye sa be se ye ba dede to so de no a na wasi nipon na na ka bibi kire Nkoranza man na ye mfa nwie ye koburo nya bre ye so me ka chen Nkoranza tu man na mrantie se ene me ba ye be di bronya mrantie ne me ba nyina no basa basa enye first ne se ahensem ha ene Nkoranza man aka bu mai kro ya fe ntoma papa fira mrantie ne me ba no ye nye ne ma nyina pepepepe na nye papa wo ya brantie bi a woto wakobo asum watwu ni ka toto wo ye de evata na manyene o wase obenya company bi ade abedua kuram na ba fa brantie be fa nipa apem kra nwanya adwuma ye na so na so madwuno enti mo mfa ombrase brantie ni nyina mfa ombrase ade emetra to aso bi nzen Nkoranza man ena ade akosi yante watime yante wakame yemfa saa nanti ne yenkamum unia ohia nana hema fie nia nasabi bia na o prese enkwa enwia ne nyina be enti utim se ne program aye na ahye nyame nyam ciao emfa watimi wakame emfa kutiabo emfa bese emfa nkekahunu bia ntra kuma eni enso adehye na ene akutia sabi bo a ense omo nya fata konwa no omo ya adehye ciao obi ya adehye de omo ye na nanoma adehye mpanfo enti emfa ni di ni buo emfa ma na Nkoranza fa ni to papa fia ciao yo eda sipi pima pim tv so ena ye ne eye nana Nyarko a oye kokofun abusuapani ono aso eye Nkoranza man hene chiame enenti yewura achie Nkoranza amamre ne amane ene yabakwasem kwan a yefa so ye baaye na menim se brifufuo mu ye be hyeda akọ Nkoranza man kwan yefa so ekoje nsase ene yewura asanteman otumfo se tutu anase asanteman ahemfo ahodo o mabakọ no kwa ya mofa so ebo Nkoranza man ema ni nya nsase ekopem daboya ene nku ahodo so minim se watie afina na ho ide mahu se ampaka ku ye gye no ewo kwaku anum tinana aka sa wie de bipam ye besa ne na ahia ye da obi bia ase na emom like share na drop your comment ewo sankomo twetwe ye da wasipi pia nana